abusuafo ene nso ye mamo akwaba ene nso odomankoma ede ene ache sa wotemenka na ene da edi kan a wotemenka ye frɛ me fiagefo a ankra ene nso obade ama ho kwan sa yehia sa abusua ni yesunsuan bibia ehia mapase ye dwendwen ho se wa subscribe ede dawa ye dawase sa won subscribe so a yesraw to ho anamon emayen na yenyi embom yo enen so yenjumadi no ya to ne din se medi mfie aduanan nso meni pon aduanan na eyi ene enye sika ane yeka na emom eniema anan bi wo ho a se wanya mfinhie aduanan a esese yehu ewo wa abrabom se minim se yeden obi beba abekese you oh we de mimi nya mfinhie aduanan ye manya mfinhie aduonum me nso menya mfinhie aduonum ye manya mfinhie aduosia emfa ho se niema anan ya ye ba bekan se wanya mfinhie aduanan nso nipon aduanan anasa wanya mfinhie aduonum nso untimi en ne sa niema ya ye ba bekan unini eni twaka dia ene na esese wotena se biem na ufiase eye ndwendwen ho you sa na ete aha enye kan bi ma menka bi ye kire ya adwene ni ye de ahye ye hu nkran na ye nyin edum pompon so a esese yedu yo se wanya mfinhie aduanan a niema nan yi na mpese mi bi sese so uhu ewo wa abrabo mana ni edikan eye nyansa se ye mpanyinefo ekese nyansa so nyansa no kora ene den nyansa ene senia wo fa kwan bi so etoatoa niema amiye hu se sa adwene ya wo fa ya wo de asiw asemi ana wo de atoatoa ya adwene edanso eto asum na se ye adwene ho ni yetu hu anamon a ebebo aye ye dikan eye nyansa so wo nyansa na na edu so mofra a wodi wo na ase asem bi ba wotimi kese yenkobo asemesi a na obenten amane na one de obema ye nyansa ana empenga he na nkrofo afrew ebise o se wo kire wadwene kire ewo asem bi ho wankasa wa abrabo na wo bon so nyansa ewo mu ana se wayete sa afafranto ana se ampan babi a mframa ne bebo biara na nso udi achi ana wunyansa eteden mfi emra wadu mfinhie aduanan eniema bebere wo ho a ye betimi ede atoto ho eninti enhwesode abien a ya kan ni se so obi nya asem a otimi beka kire o se yenkobo asemasi ana obenten amane no ma ye nyansa ewo asem yi ho ana se niema twagu niema abaso yi abefo niema yi ni nyina wudi achi ana se ne obi aye ni ti kokko a oso aye uti kokko obi atwa ni ti a oso aye watwa uti obi dandan ne ho te sa afafranto ewo abefo ahomantentan yi so ya woso dandan wo hu bia na unyansa na edu emra wadu mfinhia aduanan yi ye toso abien eye tintimye potokasa mu ye beka no se stability so wankasa wagina pintin ana so wagina pintin a wo pintin ye no ejina den so wankasa utimi bopo bi to utimu se ene ade ya kwei de mehu mate nanso mentimi mfa me ho emfremu ana abranti ye oba wa abrabom yi ababa ye oba wa abrabom yi wankasa wutimi se nkoye nanso wose wanya mfinhie aduanan wanya mfinhie aduonum nso nu obarema wa abrabom ana wuni obia ewo wa abrabom nti twinkyina atwan ade wahu se nkoye nso yesese wudi achi so wankasa watentam ewo wa abrabom ana se nea nipa kan eno na wudi achi so wanya mfinhie aduanan na wankasa wa adwene wuntimi emfa nkwakan dia ene na ye wobi kan ewo bi kire ewo akwankwa enu ase
Near to so ebiesa. Aye suyehu. Potokasa mu ye friend experience. Maybe say so then na wankasa umfinhyia aduanan yi mun wahu a wobetimi ade atu obifo. Say ye adwuma gyae, ye adwuma sei, ye adwuma hwehwe, ye mpanatwe musuyehu. Ye abrabo musuyehu. Ye sikasie musuyehu. Ye adwuma wankasa waye a wahu se adwuma yi maaye na aboa me. Nia enti a mebeye se adwuma yi ne se me mofra beremu no wo ka kire mi se meton nsu ya nipa to. Eni enti misuyehu a mede anyi anya ene se enye obi a na obeton wagashi na wodende eye nsu ton na wusuyehu mu no se woton nsu ya nipa to pa. Suyehu ben na wahu a wotimi edi tufo ema nipa tie o. Ana se still woye te sa afafranto ene na wodi ti akọbọ ha ochena na wodi ti akọ ha if you say wo se jaburu we de woto ha sika wom ene wo se cashew de sika wom ene wo se gold de sika wom na wonnam mu sa wusuyehu ene den na wahwe wo wankasa wabrabo mu a wo hwa ebetimi aboa wo. Papa bi no si so no hu ne namfofo se wonyinara na woton shaving stick. Na sabre na no na ewo so sabre na shaving stick no na aba meka blade ya yedi yi ya motuomu na ne namfofo nyinara no na woton eni nti kontanko onu nso se okwa akoton bi na ono de no fi ase ton ani blade no nkrofo a woto nyina wo se wodi yi won amotuom ana ase won ba bi a de bia etwa won eni nti na de bia onama na wode wonsa etien ne so eni nti afede so buga ne beye dodo ma na sese ojai oyiwan na wodi yiwan amotuom if you say enye ne den excuse me na afede otena ase ehwe se ne de ene se obeton ice kinky nia antimagi ofaneza ovake eni bi na ho no hu se wi abokete no fa ice kinky yisiniti no tonga enisima aduonum na ice kinky ni nyina asa otena ase dwendwen ho ehu se ono nso ne denen mibi sese emra wanya mfinhye aduanan yi wusuehu ene den ni etwato eye wankasa ubeje wo ho atom hey eyi de eson yiye eson mapa so wuje wo ho atom ana sa woretwen se oman a wofim abusua wofim bron a wote so no wobeje watom potokasa mu yese confidence uje wo ho tum ana sa woretwen ama obi aka wasam ansa na waje wo ho atom je wo ho tum efise obo ade na oto ne bugase na obo sania wo hwenete sania wani ayese pinyon fo yibi ewo mikro fo yi sara na oduma nkomo obo ya nen waje wo ho atom wi asere keke se woton soson nti ene wakokukuru bi ato ho ema wotena sekure nyeye waje wo ho atom ana nya yiwu ye yi nyina chin enso na mana da so hwe wachi efise wunye wo ho ntum wahye name brand e wo wiase nyinara enso wunye wo ho ntum abusua se wanya mfinhye aduanan na se wunye wo ho ntum a ene na ye wo bi ka e wo bi kire e wakwankwa ani ase enne mi se meribisa wuse se wanya mfinhye aduanan a saa ne ma anan yi na mebisa wuse se wuhu e wo wa abrabo mana ne edikan eye nyansa ne etoso ya bien eye wankasa waje adedam agina pintin ewo anamon ya wutumu yi ne etoso ya biesa ewo inhumu ben na wasua wo abrabo ma utimi ede tufo ne etoso ya nan se wankasa ubeje wo ho atom se wunhu eyi ewo abrabo mu dia ene natana se komu ye mu na odoma nkoma
ɛnhyɛ wo den na nya saa nneɛma anan yi na wode aboa nkyirima yɛfrɛ me Efia Gyemfu a ɛtu ahene Ankra yɛbɛhyia ɛwɔ agoroprama no so. That's it. Bye bye.